Yɛahunu aban bi a na ɔte so a na ɔka sɛ wawe nkasɛɛ no nyinaa amena aka dompe, wawe nampa no amena aka dompe. But papa yi baeɛ no, in fact, dompe no a aka no, watumi afɔɔ so ama nam abɛtuatua sɛdeɛ Ezekiel kaeɛ no. Ɔso ɔbɛka, ɔhyɛ nkɔm sɛ nkasɛɛ no nam bɛtuatua no. Papa yi baeɛ no, nkɔmhyɛ a ɔhyɛeɛ anaa n'anum asɛm a ɔyɛeɛ no, ɛhuu sɛ nampa nso abɛtuatua nkasɛɛ no ho ama asomdwoeɛ nso ɛba. A me mpesua so yɛ ɔfɛ north kɔrɔsi ntim mpesua so. Amamuo ni aban aba kɔ aban aba ba. Nana Akufo Addo amamuo deɛ, yɛhu bi da wɔ wiase. Me deɛ, mema fa deɛ a yɛto aba no, Nana Akufo Addo nya a, yɛ Akufo Addo wɔn akɔkora wɔ akonnwa no so. Ɛsɛ ne road kwan, hwɛ kwan papa a Akufo Addo yɛ papa ɔbaa yɛ, free education, teachers allowance, nurse yi nyinaa maa ma baa wɔntua. Ɔnamamuo no a ɔbu no metaa tu kwan, ɔtu kwan na ɔhwɛ papa no mamuo no a wɔbu no a, wotim sɛ aborɔfo no koraa no a yɛvi so ɔmadi kan no koraa no, papa no mu no a wɔbu no ɛkyɛn bebree deɛ. Ban deɛ, mato bɛɛ mato mprɛ bɛɛ sɛ nan, mfie 4 ahodoɔ bɛyɛ sɛ nan. In fact, m'ani afi kakra. Metena m'ani so yɛ deɛ papa wei adwuma a wɔreyɛ no, ɛwɔ mu sɛ ɔmampanyin Kofoɔ ɔbɛyɛ adwuma ɔno no na ɛyi kakra a ne ha no sɛ wɔn adwuma a wɔyɛɛ no, wɔn antɔn adwuma no ama nipa anhu, nti ɛkɔbaa sɛ ɛbaayɛ no aban foforɔ saa aban, nti nnwuma a na nka wɔ sɛ nka wɔn mu tumi bɛtoa so anka ɛbɛkɔ akyire na ɛm sɛ ne nyinaa asɛe. Bae papa wei baeɛ no, yɛhunu aban bi a na ɔte so a na ɔka sɛ wawe nkasɛɛ no nyinaa amena aka dompe, wawe nampa no amena aka dompe. Bae papa yi baeɛ no, in fact, dompe no a aka no, watumi afɔ so ama nam abɛtuatua sɛdeɛ Ezekiel kaeɛ no. Ɔso ɔbɛka, ɔhyɛ nkɔm sɛ nkasɛɛ no nam bɛtuatua no. Papa yi baeɛ no, nkɔmhyɛ a ɔhyɛeɛ anaa n'anum asɛm a ɔyɛeɛ no, ɛhu sɛ ɛnampa nso abɛtuatua nkasɛɛ no ho ama asomdwoeɛ nso ɛba. Ah, okay, me deɛ, meka no sɛ m'ani firi wɔ Rawlings abɛn mu bɛɛ some early 90s ɛde bɛka 2000 90. Mɛtumi aka sɛ mehu bebrebe wɔ Rawlings amammuo mu. Ɛbɛduru 2000 na nneɛma mu ɔden paa, nti ɔmampanyin Kofoɔ, ɔpanyin dada Kofoɔ bɛfaeɛ no, ehu sɛ ne first 4 years na ɛɛden, but otumi turn nneɛma around ama wɔbɛwie no, owie no 8 years no, ɛmu sɛ nipa bebree bɛdi ho adanseɛ sɛ wɔde toto Rawlings amamuo ho a, na ɛyɛ far better than Rawlings amamuo. Ana Fofi Anto Ata, ɔmampanyin dada Atamis ebɛsɔ mu, ɔno nso ɔreba ɔsɔ mu foforɔ na anaasɛ ɛdeɛ ba asɛ yɛ yɛakyerɛ no, ɔkɔ de bɛyɛ ne mfie 2 no na nneɛma astart sɛ ɛgye gu. Ana ɔno nso Fofi Anto Ata ɔde nya no baabi kɔɛ a, ɔmampanyin dada dɔmama so bɛfaeɛ ɛde yɛ kɔɔ etwa wɔn final year, first 4 years final year, na ɔde ewura ɔno nso 4 years mu. Na ɔno no deɛ bɛtɛ aka sɛ wɔyɛ worst president a yɛnya no ever ɛwɔ yɛ history mu. Deɛ makan ne deɛ mahunu kyerɛ sɛ ɔnyɛ nipa anaasɛ NDC amamuo paa deɛ, ɛni kwa sɛ kɛ mo ɔmo kwan ɛma ɔmo ba aban mu bio. UGC kwan mama ɔyɛ 1 inch kwan enu. Nana Akufo Addo pɛn so na kwan ayɛ kwan kamakama. Ɛkwan thickness ɛbɔ eburu bɛyɛ four ayi 4 inches bi dɛ. Mímí pɛn mímá fam deɛ a, Nana Akufo Addo deɛ, ɔno ara na yɛto aba ama no. Yɛnim aban bi aka Nana Akufo Addo. Deɛ me deɛ, ma to bebree, but deɛ wɔyɛ no deɛ, obiara mmɛyɛ bi saa. Nneɛma a wɔreyɛ no ɛdɔɔso. Ɔyɛ adeɛ wɔ mambuo no a wɔbuo no, wɔbu no asomdwoe mu. Wɔyɛ na ɛnya koraa no a, nnipa a wɔyɛ adeɛ yie deɛ, nka ɔsɛ ɔma no tena soɔ kɔ akyiri na ne nsusuyɛ a ɛwɔ n'ani soɔ no, wɔyɛ kɔ akyiri. Yɛbɛtumi ahwɛ sɛ mpo yare a ɛbaa yi, hwɛ de wei a wasi ama ne gye nneɛma ama saa bere yɛda so te hɔ a, kyɛ sɛ ɛdɛw bi ne ayi bi anidasoɔ bi wɔ hɔ no a, na yɛ sɛ papa wei de, in fact, mahunu amamu, ahunu amamu, but amamu de, in fact, Nyame anim ne ɛyɛ amamu bi a m'ani gye ne ho papapapa yie. Megye di sɛ aban a wɔte so yi ana yɛde ɔman wei ma wɔ mu for long period a ɛbɛboa yɛn, nti wobusaa me a, me nso maayi no. Nti Ghana man, ɛsrɛ mo. Mo nyinaa mommoa na aban Nana Akufo-Addo na amamu papa a wɔbu ɔne yɛn nua Bawumia anaa yɛ ɔfa Bawumia no, wɔn ntoa so na amamuo no nkɔ so. Nti Ghanafoɔ mmoa na papa no mfie nan na aka no mfa sɛ yɛ obi 8 years ba 8 years, sɛ wohwɛ obi koraa 4 years a, papa no ɔnyae koraa no, na wohwɛ obi 8 years a mba ma wɔn nkora nketenkete wɔn bɛtena fam so gya nipa som saa so as if sɛ dɛbɛ yɛn na duro bi koraa na mɛmɛ koraa yɛn na mehu deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo kyɛ. Because deɛ ɔyɛ ade papa no ne ɛtaa n'akyi. Me mini sɛ NPP anaa NDC, but ɛkwan a wafa so a ɔwɔ man no deɛ, yɛma no tena so kɔ akyire a, ɔbɛma ɔman no asomdwe aba mu. Yɛ menim no, nti mekyerɛ sɛ Nana deɛ, yɛma no ntena so nkɔ akyire. Ɛna wohwɛ the way a osi bu amamuo no akyɛ sɛ mpo papa yi ka sɛ ɔbaa a ɔde free education, wɔn kan yɛn sɛ free education sɛ 20 years time ba papa ne baayɛ no nso within ayi na wɔtumi de free education aba ama sesei yɛhunu sɛ free education nso ɛyɛ adwuma. Ɔbaa nso nnwuma nnwuma a wɔde aba, mmarima boys nyinya adwuma yɛ ne nneɛma nneɛma a na kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɛyɛ asomdwoo. Ntumi dɛ NDC amamuo no deɛ, Nyame anim, me deɛ amfeva me me mɛtumi aka no plain sɛ even magazine ɛyɛ koraa no, yɛhunu so koraa ma ahokyerɛ baa papapapa ba papa wei ba within bɛyɛ yi 3.5 years no, yɛhunu sɛ nneɛma improvement aba mu. Mpo nyɛ yareɛ no a ɛnka nyɛ adeɛ anka menim sɛ nka yɛkɔ soro sene sei ba nam yareɛ no nso, still watumi ama no agyi ama sɛ asomdwe aba, obi akɔ, obi ɛba, obi ansa kɔ n'ano a na yɛ sɛ twa sɛ yɛtumi ma yɛ yɛsa ama no another 4 years, four more to ayi no to ɔno nso bɛtumi asa atoa n'amammuo no so. Ɔmma sere wɔboa ɔkasa a wɔboa ɔntumi nhyɛ hwee mu kra na ɔno koraa no ɔyɛ no wɔ saa ɛkasa tia no firi sɛ deɛ ɔno no ani hyia ti adeɛ no so, ɔno no antumi anhwɛ so yie amfa nkɔdum bɛbɛnsoɔ bi a wo a wo na wo se ɛnyɛ yie gye sɛ 20 years time no wo na wobɛtumi aba abɛyɛ ne yie. Wɔboa ɛna ɔno koraa so wahwɛ a wɔnyɛ consistent. Ɛnɛ wɔka sɛ adeɛ kyɛ no wɔsa wɔka biribi foforɔ. Ɛnɛ yie kora ma redi biribi wɔ Facebook a wɔkyerɛ sɛ ɔba a ɔbɛ reverse, nti bi nim sɛ ɛmna mente borɔfo deɛ a sɛ obi si ɔbɛ reverse biribi a na asɛ kyerɛ sɛ ɔbɛsa akɔ n'akyi. Nti mi deɛ ɔno ɔboa ɔboa ɔba bɛsɛ biribiara sɛdeɛ no wɔ hɔnom na institution bia wɛke no, ɔba bɛsa ayɛ worse. Nti ɔboa Ghanafoɔ yɛ mo yɛ ni na hɔ. Sɛ airport wabie ba, nyɛ sɛ wabie a, nyɛ sɛ wofitia ne waba. Wowɔ yɛde wobɛfa process mu, woba a yɛbɛhwɛ wo ɛbɛyɛ 30 minutes. 30 minutes no so nyɛ sɛ yɛkyɛke biribiara ne ho a ɛbɛma wapue aba abɔnten, na sɛ yɛhwɛ ne sɛ yɛadeɛ wɔ hɔ deɛ, ɛwɔ sɛ yɛka wo hyɛ dɛm 2 weeks. Ɔmo fi sɛ asɛ Ghana deɛ asɛ nyinaa na yɛadwene adeda ba ɔmo ba ɛfɛ a ɔmo nya abotere na obi koraa obi yɛ chance na ɔmo nya bi adwene mu ɔdu si wɔn bebree bɛtena fam so a mo bɛ dede saa 8 years, 8 years, 8 good years, 4 years. Metin sɛ bɛduru mmerɛ bi koraa no na wonyɛ adwuma koraa ne yɛtua wɔ ka, wɔn bɛtumi adi saa adwuma no te sɛ deɛ ɔmoyɛ no aburokyire no. Nti deɛ wɔn sɛ Nana deɛ, ɔno ara na ɛkorɔ ɛnto ama no sɛ wɔkɔ sɛ ɔntena so te sɛ deɛ Germany ɔbaa no te so no koraa, nka deɛ asomdwoeɛ bɛba. Ɛno no deɛ, Nyame anim nokorɛ nim no deɛ, mɛtumi aka ne sɛ basabasayɛ ba a ɛmmoa mma mpuntuo ɛmma ɔman mu. Enti sɛ even obi yɛ biribi koraa na sɛ w'ani na ɛnyɛ ho a, ɛwɔ sɛ wonya abotrɛ. Sɛ yɛnya abotrɛ yi a, memfa nsɛ NDC wɔ so yi sɛ nna bi a na nneɛma nkɔ yi, obi wɔ hɔ a na nneɛma ha no, but yɛnya abotrɛ a twɛn yɛ a wɔtwɛn honhom deɛ wonya yɛ Bible koraa me ate aseɛ sɛ obi biara a wɔnya ɔtwɛn honhom no, Nyankopɔn nso yɛ deɛ ɛboa no. Nti sɛ biribi na ɛnkɔ yi a, nyɛ basabasayɛ na ɛbɛboa, because basabasayɛ ba a, yɛhunu aman bebree ntɔkwa si mu a, wonim sɛ mmaa no ne nkoraa no ne hunu amanneɛ. Mmaa no nso ne nkoraa no nso, mmaa no yɛne wɔn ara na ɛyɛ dɛ ɛwowɔ hɔ, ne nkoraa no nso yɛne ara na yɛawo wɔn. Nti kɔkɔba saa no a ne yɛ mpanyinfoɔ no a ɛbɛha adwene. Nti sɛ biribi ha obi a, ɛyɛ abotrɛ sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛtwɛn, wonya wotwɛn honhom, ɛberɛ papa duru hɔ na sɛ deɛ Nyankopɔn bɛyi ne sɛ saa nipa asom asi wei ɛna ɔtena so a ɛbɛboa ɔman no, Nyankopɔn no ara na ɛbɛkyerɛ. Ɛnyɛ ntɔkwa no a abɛko anaa basabasayɛ no a abɛyɛ no ɛna ɛbɛtumi aboa wo deɛ wopɛ sɛ wokyerɛ deɛ wɔkɔfa ntɔkwa ba a wo wadwene wɔ tirim no, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi ayɛ adwuma. Ɛno nti no, agye sɛ yɛn nyinaa yɛnya twɛn honhom mmerɛ pɛpɛ mu na wo nso wo deɛ ba a na wo nso wo deɛ ayɛ dɛ aba. Kaa mɛka ne sɛ party deɛ sɛ sɛ yɛpɛ o, sɛ yɛpɛ amanyɔsɛm titiri, sɛ yɛpɛ o, sɛ yɛmpɛ o, ɛne abɛtena. Nti yɛbɛhwɛ deɛ ɔsɛ yɛyɛ ne sɛ ɔsɛ yɛsɔne yɛamanyɔsɛm so na yɛde papa no ɛto yɛ ano ɛde yɛ adwuma na yɛto kasa basabasa no. to nkyɛn na obiara ma n'ani da hɔ wɔ n'abatoɔ ho. Firi sɛ me a meteɛ yi, menkɔ sukuu bio, but obi kɔ sukuu me fie, mewɔ ba. So wɔn gye sɛ bayifoɔ n'ani nsɔ adeɛ sɛ wɔanya biribi na onua anaasɛ nipa foforɔ nya a ne ha no. Nti wotoɔ no adwene papa wɔ tirim a, wobɛhwɛ sɛ wɔanya koraa no a obi nya ɛyɛ. Nti yɛnhwɛ ne yɛnto aba pa ma aban wei na wɔn ntoa so. Ɛnyɛ na Akufo Addo nkoraa nko, ɛnyɛ eh, President Akufo Addo nko. Ɛna tikyafoɔ no asɛm a wɔka no deɛ, me na me ba no no, me ba nkɔ sukuu nkɔ nkɔfa yadeɛ na mmɛmɛtɔ ɛɛ ɛɛ ɔman no so. Fi sɛ nnɛ Akufo Addo asɛm a wɔka no deɛ, ɛyɛ nkwadaa nketewa ho ntena fie. Me koraa na meka sɛ wɔn yi a wɔn nurse yi a na nkwadaa no bɛkɔ sukuu ɛyɛ nti yɛmpene so na yadeɛ no ano mmra ase ɛnu nurse yi a na yadeɛ no ɛkɔ fam sɛ yɛ a biribiara bɛtumi ayɛ ka na nkwadaa nso kɔ sukuu a wowɔ ha wowɔ parents wɔasom adwo na ɔman panyin nso aso adwo no nam so ɛka nsu ɛfa ɛwɔ ho no no. Bi a ɔsɛ ɔsi 200 200 schools wɔ sɛ ɔfiri so sɛ sɛ na no sɛ na no sɛ 20 something 200 20 something 20 25 asɛ na no obi half kura wɔ wɔ nti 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 mɛ fɛ sɔrɔ na ɔde fɛ mɛ sɔ sɛ tiɛ na wɔn bɛ gyina sɛ ɛyi. Sɛ JM maa yɛtuu no firi so no, ɔno papa no ɔbaeɛ me feel sɛ nnoɔma a ɔyɛɛ no biara ni hɔ a even yɛbɛhwɛ sɛ light sei, me deɛ deɛ me mehu ɛ sɛ light ankasa ɛyɛ adeɛ a ɔman no sɛ light wɔ hɔ a wohu sɛ woba adwuma a ɛno ara na sɛbe wode bɛyɛ adwuma anya wo chop money na wode bi ahwɛ wo yere ne wo ba. Ne nyinaa akyi no, light no nyinaa na yɛnya. Nya a yɛnya no nso, ɔpɔn ne nyinaa akyi no nso so a, base akɛseɛ a na ɛba, me ne wo kasa yi, mede ka bi a na yɛ sɛ madwene ho a, woyɛ a wɔn sɛ wode tua bɛba, woyɛ tua, but amma yɛanhunu so. Enti me mehu sɛ light no deɛ, ɔno no, ade titiriw paa maa me deɛ, me no, in fact, mantumi ampɛ NDC amammuo no. Light no a wantumi ammoa yɛn no because ɛno ara na na ɛhwɛ ɔman yi, ɛno ara ebuba yɛn a yɛyɛ yɛn nnwuma nkakra nkakra yi, wobɛtɔn nsuo koraa sɛbe ebi a na wo yere tɔn nsuo, wo yere tɔn ice kenke ne nnoɔma nnoɔma a ɛde bɛ support wo adwuma. At the same time yɛn nso yɛbɛba no, vulcanizer-foɔ wɔn hia light, electric eh, electric welders yɛn yɛ hia light. Ne nyinaa yɛba a ɔbaa adwuma asɛ, ɔbɛrima adwuma asɛ, nti ɛmɛ nim sɛ ɛfaa so ma awareɛ bebree mpo egugui. Nti light no deɛ na ɛyɛ adeɛ a na ehia sɛ wɔn tumi but wɔn antumi anyɛ ho hwee. Light nhwɛ a wanka sɛ firi ɛkɔ wiase ɛba wɔn wɔn sɔrɔ na mu ngu ah wɔn wɔn wiɛ wɔn sɛ Ashanti region the whole Ghana 10 regions aha Ghana ne Kumasi na de capitation bɛto yɛ so so wɔn saa pɔ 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 kyɛ sɛ wɔn saa nipa mu tete mu saa ba 10 regions. Nti sɛ kakra a metumi de atu wɔn fo sɛ basabasayɛ deɛ yɛahwɛ aman bebree a basabasayɛ sii so no a ammoa. Nti no nti na yɛse democracy no. Nti sɛ biribi na wonte ase a, ɛyɛ mmara wɔ hɔ, yɛwɔ mmara wɔ hɔ. Sɛ obi ayɛ wo adeɛ na ɔfii sɛ wonte ase a, ɛnni sɛ wokora akɔbɔ no anaasɛ wokɔyɛ no biribi. Ɛno nti na yɛse kɔɔto wɔ hɔ. Na wode kɔ kɔɔto a, kɔɔto na ɛbɛtumi ayɛ dɛ adi w'asɛm ama wo. Ɛnyɛ wo w'ahoɔden ne wo tumi no na ɛbɛtumi adi w'asɛm ama wo. Ɛkɔba saa na wode mmara hyɛ wo nsam a, mmara wɔ ɔman yi mu, yɛbɛtumi akye wo atom. Nti basabasayɛ deɛ, mebɔ mpaeɛ sɛ obi biara nyi mfiri ne tirim sɛ yɛn nyinaa, ɔman Ghana no, yɛyɛ nnipa baako na yɛntena mu asomdwoeɛ mu sɛdeɛ ɛde ahotɔ bɛba. Obi a ɔba bɛgyina NPP ayi ani bɛbɛdi NPP anim biara no, me dɛ megye di sɛ saa nipa no ɛɛ wɔn a wɔbɛyi no no ahwehwɛ ne mu ahu sɛ wɔbɛtumi ato amammuo no so amena akɔ yie ne ɛde no aba. Yɛma wɔn ntena akonnwa wei so nkyɛ. Na Ghana yɛbɛtumi ayɛ saa aburokyire na yɛsɔre a mmabunu Ɛɛ, mmabaa ne mmeranteɛ no agyae akwantuo bi a ɛho nhia a wɔtu kwan, wɔtu no, na yɛn nyinaa yɛntena ɔman wei mu na yɛnkyekyere ɔman no ma no nkɔ n'anim. Na ɛɛ ɔfe so nɔɔfo so fɔmɔfɔ nana fɔmɔfɔ kɔrɔ sintim ɔfe so nɔɔf mp fe so nɔɔfoɔ nyinaa momoa na yɛnsɔ yɛ ɛɛ yɛ wɔfa kɔrɔ nsintim ɛyɛ biribiara na wɔmmoa na ɔfe so nɔɔfo so ntu mpɔn. Ewiase nyina ntu pɔn. Obiara nto aba ma Nana Akufo Addo. Nana Akufo Addo yɛ president a wɔsɛ wɔfrɛ no ɔse adeɛ a ɔyɛ dɛ wɔyɛ.